Mwakwaba Adom Badwam TV Badwam so mambo atman so yada say wodi ahosepe no abreye de du so lucky LAWSON Herbal Mesha ewo ha na say LAWSON Herbal Center wo ma boy rather ndue mu a ye ne won ebeto so na yedi yenkomo amwakwaba na Dr. LAWSON ho ye de Nyame Adom ya ne che no ya na hye no so ka ho Nyame Adom next man be yeah she na fe de hu say we real LAWSON virgin son Beshasi because on wa hye ne che adakula me so da ye fa ho so da ye me no ana making wadaroma enu miensan eno ene LAWSON Herbal Center nu e wadwama so yentie nia eye we ni pedum oba pa dedi kan me da wase se waje me first na de mewura Adom TV so na ye nchia ye tifo ne ahefo mesrese sabro bibia a wote menka na wo hwe me no eye mosomfo virgin son me na matena asia me no bedi nkomode afo apom de wonsemo ana se nupa mako miensa LAWSON Herbal Center ye de abadwaman so mesrese LAWSON Herbal Center opia kira kwan ya ye wokumase ebu akwa kena sanso na maamo Accra ye bie ye branch e wa beka tota isanse ye pese ye nemu dinsa wo so ana ye nemu dudwanti no wona titire mo pharmacies wo herbal shop nyina obetimi aba ye nchen wa beka tota no obefa ye nupa ni bi akogu herbal shop na pharmacy wo na dodo na anso atimi aba wo nchen na emom hye nso se ye wo ye telephone numbers a ye didi djuma na se ye didi sabia hono de bo ho de rocha manse om nso timi frɛ number ye didi djuma na the screen as na emom esesi so biem na wa fa mobile ko no wa frɛ ye number na 0242 133577 0242 133577 0248619999 0248619999 Yeka LAWSON Herbal Center kofa baya odano anasi odano eye Dr. LAWSON Chemenu aka the Virgin Doctor papa anope baby a obiano oba virgin sanse ochia wanope nyankopon mo ahoden no ma nkwatenten mesre se LAWSON Herbal mixture e wodwaman so we ni adura Dr. LAWSON e dia badwaman so a Ghana fo emumrewafo nkokrafo ne nketesi a sabi na eyare adokro mu ni padua ma akoye krankro mu no ma na enko a emunom LAWSON Herbal mixture no omanya yaresa e wo mu ni padua ebia wonso hwema no pai onnom bi but ye yare a ye fe na hotutuo ana romanticism general bodily pain sasabro ewo ni padua nim entiama wonya ahoto edrumu bi a eya na uye adwuma kakra otese wapo no wapo so na ye wo ya edrumu bi a osori free keteso a na wachiri kase na emu tutu edrumu bi a akoda na dwo ni padua no otese wabre waye bohu eya na ni padua ni emu hyehyew but ye LAWSON Herbal mixture eya bibiduro nanso hwe nnua nkohini ani nnua bna ye twa ye ho ahia ka bo media LAWSON Herbal mixture se wonu maduro na because of ekoni padua nim na amani padua kwa no ekure wom entine wom atimi anya ahoden ti no wonum LAWSON Herbal mixture na within 2 days to 3 days na wahun sakraye into wona aya me pese titiri monum maduro we bi aye mo a eduru mo bi amokotodwe eya na ahono na ahono ntino na echia nkakra enam so na oto asintine eya na etwetwe otan eduru mo bi a oto asintine na etwe ntino enam so ma ne timi be so osisi na ama osisi wotena asen so a wo Philippine mesra wo de akoye sasaboro na abigina okotodwa LAWSON Herbal mixture na feye wo duru monso duru mo bi a motena ase na wo na ase ataatai eduru mo bi a wo na ase na honhono mesra wo e bi a wo de na akoye cholesterol na adoso woni padua nim srade amantini masisi a LAWSON Herbal mixture nko ana eduru a e purify blood na etimi e masrade woni padua mu e brass na moja no ene ntini timi adwuma yi intima stress ma hefo eduro ne ewo pharmacy ne herbal shop bia obekobia no ubenya biato na mo amoso ade ma na monsa epopo monso amoda sori amonsa na ye tiriti na mienu ana miensa aya na keka atoso wo si ananse achewo mesra wonya ananse odi na koye poor blood circulation moja ne ne afurisa ne yi intima stress ananse awaka aka no ananse nye police e na oba bechi wo ni padua ana wo so nan na aya na ye otiriti no mesra wo eye ntiri no intimi nya adwuma yi LAWSON Herbal mixture efa ye wodru we na wonom a ekum kure woni paduam
ekum kura wa kasem na ma oni padua ne kase na ewo mu no enti na timi anya ahoden na nso otimi akọ adwuma so dabia ne dabia enti mo a mo nso mo de akoye atridi yawe malaria no wo nso obetimi anom aduro ne bi hye no nso se me brain nti mintimi no ni enkomom enko achi na mom de ehia me telephone numbers no na frem na ye ni nkomo de aka ewo mfikyire number na ye 0242 133577 0242 133577 0248619999 de tosu mienu LAWSON Herbal mixture mini aba LAWSON Herbal mixture dura ye di kutia na mu nsan yare sa na mu nsan yare obema timi de ma oba nso timi de ma bema de ana dodo na ehu ne se bema bu ono ma oso no oba bi kodi nhyiemu ena nam so ma na konya baba so oba bi nso ono ma oso ne bema bi kohia ena nam so ma na konya odepua ba dodo na ba bi eta free ye private ayeko wadi ase toilet ayeko so public toilet no okwa ebu ono ma eso nye ebu ono ma heat ejina so no so oba ne sebi okoto a sa heat no ebowura himfi ono ma enam so ama otimi nyesa wo ha woni bi eba sa oba ebu ono ma na himfi o ekeka no obu ono ma otahu nsuo fitaa bi ewo ho obi de se cherry a eduruma bi a ema no Johnson tentem na himfi ono wote yawo obi nso ono ma na nsansa begu ahimfi o enam so kura ma because of old day poa no oba ni pedua no ne sotia na etefon ano wo fon mesra oba o hwema no pei na wo de akoye old day poa atena wo so busumi mfie busumi mienu mfie baako wano no munro waya lab test ahodo nanso mesra LAWSON no ebia wonnom bi we ni edura oba wonom a esiesie wahimfie na ma ahimfie oye wensen ema ahimfie wo dry ensansan ne nsuo vita bia ema ho na oba ema oni padua ne eye soro han ema oni padua ne ya akono na LAWSON Herbal mixture no ema otimi ye virgin girl enti ma mutie ma no pe ya na ase mo hweme no sa LAWSON we ye ma Ghana fo ma ese obia ebetimi anom bi ebia wo ye oba but o de pu anu ni bi o pesa ahimfie o da bia be ma ne ba na ni ka ho na be ma no nya no so mfaso a o de na watwe ana bosome ba ku bia no no LAWSON Herbal mixture no ba ko bonsa ahimfie o be dry en na be ma ne ba obeka de o musa ne bia no obeye ama ni nyina ye LAWSON Herbal mixture wonu maduro na ema oni padua ne ba bia afon eye kese because ye ma wote ase se nufotene ewo de onum Dr. LAWSON ko an the timidi ni secret ana me virgin san me na me ba mitimi kan nua Dr. LAWSON kire me se me bei we ni we na me kabo ma me de yes aduro we entu no fotene ne asaso hwam ene asawa haban a ewo LAWSON Herbal mixture munti no wo ba bi a obenum LAWSON Herbal mixture no oye virgin girl ko pharmacy ne herbal shop na ko pe aduro no ekira kwan na mum we na ye bia be ma won so de akoye baba so kraman wo Johnson tentem eya na won so be manim ehyehyew ensansa begu be ma ne ho entu be ma ne fon na efon wo ba ne bakura na because of baba so a ensansa besisi be ma ne wonti unstimi nso kane a ene wa hwe wo ba nanim onso wo ba ne ho ye fe oye kokko so light ni bi na hwe nanim na oba no no ho nya wakono wate mema baba so no enku be ma no abla LAWSON Herbal mixture ho we na de anigie eba oba ne bema asetenem we na de enkabom ana ema bema ana oba etimi do bema esoro kokwan so enti stress wo pese ni gie ba ne bema ne ntema oba no fa LAWSON ye wo dru bema won so pese wo bema no etimi gina na wo bema no ensansa bia megu hu no na baba so ni mmu ba wo so no fa LAWSON etimi ye wo dru number no 0248 619999 0248 619999 yede nkomo na ebe awiye no mesra wo de atwato delay man capsules say delay man capsules we me virgin san me se bosumi bia me number ako because me dia me se me yinyamesum free ho na me yi me sika me pe na se o paade ya me hwiro mu ni padua me be ha me me masem enu ntina maka to wo se me be ma be wudi enkamaso a me de te ya me de kasa me nua ba kasa me ho a me tibi nkensi na se me be ma ye adwuma ufi sa me nya oba bi a me ma ne ho sisi no na me ho dwiri na o tete ska ma mindi na se be ma betimi ya rora kona se gisi wanum delay man capsules o hwe unum delay ne de ye because of the nsukuro ne akoma woro ne krama akote ne 20 ne ene damanam ne asasu hwam ene ododu a yaka bom de delay man capsules no be ma bi a wo mpese po beba woni padiem na wo pese wo hia oba na oba ne timi nya ni peak na ne na ikokom ha
ɛwo so no fadile ne ya waduro dia me pa wo ho ne se enya adwuma instant ye nom to ho enti unya oba a ye stubborn a nom mienu onopa mienu na mai se won rowra corners a wo se wunya bema na me hwe bema bi ogina ha 10 gram ona se edu anadwo ne ye be frɛ se be ye adwuma so wabre ana me kɔbɔ mpaye anadwo ne ye bɔ mpaye hwɛ rowra corners nyamfrɛ o mi wura na ade achi a wani akwan homa wo ba no beba no wano aduane asiwo so wo ba ekopra ne ni agye a no oto nwuma e kire sa anadwo ne ho adwiri no delay man capsules na yes adwuma no number ne 0242 133 577 0248 61 9999 makane ya kire wo kopennuo no mi ensa nyina kire akwan bema wo ba wo pesa unya u shape na uluku sex no no local make channel LAWSON make channel boom makraw nyame yadoma ukuada me sanso ofidie mu ha bye bye yeda sepa ntino ye LAWSON Herbal Center na yete won kano me na wie me basisi e mo ba ko bi so e betwaso